Something new in our life, something new in our life, something new in our life. Oh Lord, do something new in our life, something new in our life, something new in our life. Oh Lord, yesterday is gone, another day has come. Do something new in our life. Yesterday is gone, another day has come. Do something new in our life. Kron kron, kron kron, kron kron, kron kron ne wo asafo Ewurade. Ade nyinaa so tumfo Agya. Onyame kakraka, onyame kokroko. Uchema osom enye bi maso aboa entete so. Uti suro so hwe wo ma e wasase so. Oba tanye ye fedodo. Odo ne ehumobro na hye wo ma. De bia wodwene ye ho adwene panko a enkwagye na wo de ma yen. Awurade ye nim kwan kura ye fa so wura afefoforo ye mu. Eti ye ni na ye hyem bi. Eye wadom. Oh, se maba akukra ankom metu obi. Nanso wakra yin besi sampempenso ya. Today is the first Sabbath of the year. Awurade ye dawase, ye dawase, ye dawase. Eda kronkron sa so a wodi ama yen se ye mesom wo
Oh, Erade day a dedo, na we shira so, na wafre ye, ama yaba unasi, na humide ya dom. Yada wasi, or dra my yen, and unti wuma would doba yesu be wuji yen. Papa, yes, so yen found wolf why home. Say ya de boy for yes, so who brassium we are ba. We see ye new year when you kaya money, I would the bet say, ya fum me brave will crime be brave. So, ya can say moon, ya na dream mo, ya bobom pie cry, we are ye dear mouth, in na ya bonnet, ya sauce of fat shay, ya near bushing na ya pouch, ya sauce of fire from soon you na ya seem to be a ready with your mop and a fat shay. Samre ne yɛbɔ mpaeɛ wosi afei ha nyinaa mmra wo nkyɛn fi sɛ wodwene yɛ ho nnura deɛ ne deɛ kɔ wasi ama yɛ nda foforɔ afe foforɔ yɛ wura mu nanso yɛsan wɔ haw bebree nti yɛde ba w'anim o yɛsrɛ wo ebi yɛ matete koraa ebi yɛ sikasɛm ebi yɛ adwuma nkratasɛm ebi yɛ nneɛma bebree challenges bebree but yɛde ne nyinaa ba wo nkyɛn awurade yɛgyae ne nyinaa gu asɛdeɛ asese awurade sɔ yɛ mu ye bompa yesre emra ye de ende abeyen se wo be kasa kire yen na dom yam yenu se wo be fa wakoa so na wakasa enti yesre wo emra wo fa no so akasa me aso ye de beti na ono ankasa so man na kukuduro be gina ama wuni na di dwuma no ye bompa yesre se wo be ya akoma ye de beje wasa na ye gye nso awrade ebesesa ye na yeso ye de akọ ewiase akodi wo hu adanse Erade ente bia na wabanti epesi yesesie yenkoma yesesie ye ho ye ntumi agesa wo ankasa wo boaye enu nti yesre hu ye mobbo na ma wo nshiro anya kase maye na saye emre che so na wo pie wa himo yeso anya mu tefa yeda wase ewo ne awaya maye wo Yesu dem nti amen. Amen. I shall every Titan offering also. Na afi yasha si ya fed Sabbath. Mijidi se o pese nyame hira afi nyasa. Mijidi se o mpaye bi a oni nyame o bochire nyame. Na bibia ni hono mo a formula bi ne ho a chen de nyankopon ade ama yen eye nyankopon asem eye tithe ne offering into ehwe Malachi 3 a na ye kinkan a efri 8 no kono a or say, will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say, in what have we robbed you? In tithes and offering. Now Rahosema can say, you are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. Now no and our case, bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house, and try me now in this, if I will not open for you the windows of heaven, and the Emedekasia crown say, and pour out for you such blessings that there will not be room enough to receive it. Intime maswahwe na inshira wom orofo sohwe afi e ma remfi da biara da se afi mu busumi mu da bia obeba da mu ha bia no kaya semi o
na fa yɛ adwuma na nyame obɛhyira wo ama wiase nyinaa akwɛhyen sɛ na ɛyɛ dɛn na wade nyame asɛm akyerɛ mo sɛ nyame tight yɛ metue yi ɛna nhyira no adɔɔso saa no nyame ma no nyɛ hɔ saa ma yɛ yesu din mu nti amen. Patro sɔre gyina hɔ na yɛmmɔ mpaeɛ. Onyame yɛda wase ɛnnɛ anɔpa yi wasɛm aba yɛn nkyɛn na wasɛm ɛɛdɛ dodo. Nyame yɛawea wakyɛ afei a yɛahyɛ aseɛ yi deɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛbɔ wɔ korɔno biam nti yɛserɛ wo nnome yi a wɔkan fa nnome yɛn kwan biara so ɛsiane sɛ afei mu deɛ yɛserɛ wo yɛbɛdi ɛnokorɛ ɛwɔ yɛn tithe ne yɛn offering mu ɛhyɛ aseɛ ɛnnɛ de sɛ nti okra biara a wɔwɔ ha no mu a na wɔtwe wɔamfa ne tithe ɛne ne offering no aba mesrɛ wo sakra no adwene mesrɛ wo fa ne bɔne kyɛ no mesrɛ wo next week ɔba ma ne ntimi mfa mmra bosome yi afei ma yɛntimi nni nnɔkɔre ɛma wo na yɛserɛ wo bebree nhyira mu nhyira a waka ho asɛm yi sɛ wobɛ opin na woahwie agu yɛn so yi yɛne asafo ma nyinara ma yɛnya w'anim nhyira yɛserɛ bebree ma no nhyira no nnɔɔso bebree ɛma yɛn na amanfoɔ mu sa yɛ sɛ deɛ na ɛkɔ so ne akyerɛ ɔmo sɛ ɛyɛ tithe na yɛtua no nyame asɛm yɛde yɛ adwuma nti ɛna ɛnɛ manya ahoɔden yi o ɛna ɛnɛ mekɔba yi o ɛna adwuma yi nhyira wɔ mu yi o ɛna abusua yi peace aba mu yi o ɛna fie biribiara ɛkɔ so yi o ɛna yɛtwa yɛn ne hwɛ yɛkyi wɔ yɛabusua mu a biribiara ɛkɔ so nyame yɛserɛ ma ne nyɛ saa ɛma yɛn yɛda wase wɔ Kristo Yesu din mu nti amen.
Yeah, call for youth call for two. My mama and so. And now so penny and Alex and a trust anyway. Muka emi man.
Happy Sabbath, church. And happy Sabbath, boys and girls. I want to welcome everyone to our children's story time. This week is lesson 1, and the title was The First Skyscraper. To give us our opening prayer, I'll call on Brandon. Hands together, close your eyes. Thank you, Jesus, for the wonderful day you have gave us. We came to learn about you. Please bless the boys and girls and the church. Please bless us all. Please let us be good boys and girls. We came in to bless you. In Jesus' name I pray, amen. Amen. This week's memory verse was taken from Acts chapter 10, verse 34 and 35, and it says, God does not show favoritism, but accepts from every nation the one who fears him and does what is right. Amen. The message is we serve God when we help people who are different from us. Amen. The song we will be singing is Trust and Obey. Amen. Hi everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called The First Skyscraper. The memory verse is from Acts chapter 10, verses 34 and 35. It reads, God does not show favoritism, but accepts from every nation the one who fears him and does what is right. Today's message is we serve God when we help people who are different from us. Have you ever met someone and could not understand the words they were speaking? That may be because they were speaking a different language. A long time ago, everyone spoke the same language. Then some people disobeyed God, and that changed everything. Long ago, after God created the earth, everyone spoke the same language.
They used the same names for everything they had or did. No matter where they lived or where they moved, they could talk to one another and understand each other. As some people moved farther away, they found a beautiful plain called Shinar and decided to live there. The people of Shinar made bricks and baked them to make them hard. So they used bricks for building instead of stones, and tar to hold the bricks together. One day someone said, "Let's build for ourselves a city and a tower. Let's make the top of the tower reach high into the sky." Someone else may have said, "We will become famous. We will be able to live in our city forever, and we will not be scattered all over the earth." So the people began to gather the materials they needed. They got the bricks and the tar, and they began to build. All day the people worked hard. They passed the bricks and tar from worker to worker until they reached the bricklayers at the top. Soon the tower grew higher and higher. The people felt very clever. God watched them build. He was not pleased. At creation, he had told Adam and Eve, and he told Noah after the flood, "Have many children, fill the earth." This meant he wanted their descendants to live all over the earth and not just in one place. But the people in Shinar weren't listening to God. They wanted to live in one place. They wanted to do their own thing. They thought they knew better than God, so they disobeyed. But even though the people were disobeying God, he still cared about them. Each one was still special to him. And because he loved them so much, God made a plan to help them do the right thing. He caused the people to use different words for the same thing. He changed one language to many languages. "I need more bricks," a workman may have called. His helper, not understanding him, may have called to the men on the ground, "Send up a load of tar." "Water," the men on the ground may have replied. "We're sending up water." Can you imagine how angry the workers at the top were when the water arrived? Soon all of the workers began to argue and fight. They could not finish their tower. In fact, they couldn't understand each other well enough to live in the same city. So some people moved to the east and some to the west. Some went north and others south. They spread out all over the world in groups that could understand each other. And that is how people speaking different languages came to be. Today, there are many different people all over the world, but God does not show favoritism. He loves and helps everyone, and we should too. Now I'll call on Millie to give us our closing prayer. Dear God, thank you for everything you've done for us. Please protect everybody. Please protect all of the boys and girls. In the name of Jesus, I pray, amen.
nhyira already din. And I can cancel my already there too. Na kwa kuma so ne meche no. Ebe hu no wo nwom edunsia nyimu nkron akopem eduba no. I'll be reading the white print, and together with the congregation, we read the red felt color. Therefore, my heart is glad, and my glory rejoices. My flesh also will rest in hope. For you will not leave my soul in Sheol, nor will you allow your Holy One to see corruption. You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. At your right hand are pleasures forevermore. Amen.
Amen. Sir, anɔpɛ na ɔtamfo no ɛmpɛ sɛ yɛmanka mɛba asɔre mpo. Nanso so wadi nkoguo. Anuanom, monim sɛ ɛnyɛ yɛne honam ne mogya na ɛnya. Yɛne esum ɔtumfoɔ na ɛnya. Na wɔn kutia yɛde biara. Nanso so no sɛ onyame ɛwɔ wafa hwan na wobɛsuro no. Sɛnea tie biara wobɛyɛ nkonimdifoɔ. Yi sɛ manwene sɛ ebia mɛtumi agyina ha this time, but ɛsi a nyame adom gyina ha kyɛ sɛ mea ɛyɛ me nwanwa na ɛyɛ nyame. Pamkyɛ ɔmeɛ mmɔ mpaeɛ. Nyankopɔn ɛda wase. W'adom nti wahwɛ yɛn so. Ɛnnɛ wode yɛaba ha sɛ wobɛkasa akyerɛ yɛn. Yɛserɛ sɛ Awurade, yɛ mmɔbɔ na afei ma yɛ akoma a ɛbrɛ aseɛ na yɛtumi agye w'asɛm. Meme deɛ yimi si nkyɛn na fa w'asɛm ɛma yɛn. Nti yɛserɛ sɛ let your presence be felt here. Ɛda wase so atie wɔ Yesu din mu. Amen. Ɛnnɛ deɛ yɛka ho asɛm no, ɔsɛ in his presence. In his presence. Na why presence? Ɛna yɛka ho asɛm yi. Ɛyɛ Onyankopɔn. Onyankopɔn presence. Baabi a onyame ɔwɔ no, nkonimdie wɔ hɔ. Baabi a nyame wɔ no, ahofadie ɛwɔ hɔ. Baabi a nyame wɔ no, ayaresa ɛwɔ hɔ. Nuanom, sɛ meka sɛ mɛka no bebree. Na deɛ yɛba bɛhwɛ no ɛnnɛ kakra yi ɛyɛ sɛ yɛbɛma onyame presence no awɔ yɛn mu. Na afei sɛ ɛwɔ yɛn mu a yɛbɛhunu sɛ ɔne yɛ nenam. Enti David ɛkae ɛwɔ Psalm 16 no na ɔpɛne nyame nhyira wo ɔwɔ akenka asɛm. Anuanom a ɛbɛdi dwumadie wɔ anim ha nyinaa nyame nhyira wo biara. Ɛnwom ɛkɔɔ so nyinaa nso so onyame nhyira mo nyinaa. Youth choir, church choir, children's ministry, nnwom a wɔtoyɛ ne nyinaa yɛ encouraging. Na onyame nhyira mo nyinaa. Nuanom, yɛwura afe foforɔ mu. The year 2025. Last year, onyame ɛde yɛfɛɛ mu. Na sɛ onyame ama wo ho kwan na wahunu 2025
decision bɛn ɛna wo make it. So decision bɛn ɛna wo make it. Are you making a decision to go your own way, or you are making a decision to walk with God? Are you making a decision to stay the way you used to be, or you are making a decision to be more closer to God than before? Kyerɛ sɛ ɛyɛ biribi a ehia sɛ yɛdwene ho. Sɛ afi yɛbɛfam na yɛayɛ nkonimdifoɔ a na gye sɛ Awurade ka yɛn ho. Failures ahodoɔ a ɛbaa last year no, yɛnyaa ne nyinaa ma Awurade. Deɛ yɛntumi, botaeɛ a yɛntumi annuru ho no, yɛnsrɛ Awurade sɛ yɛbɛduru ho. Na afei deɛ na yɛnnim a afei na yɛhunu, yɛnsrɛ Awurade sɛ yɛhunu yɛ a yɛde bɛyɛ adwuma. Enti David na ɔka ne nsɛm Psalm 16 yɛ a yɛkenkan yi no, na David ɛka n'ahohia mu asɛm. Na sɛ wokae saa Psalm no nyinaa, deɛ wohu ne sɛ he never complained. One complaining. Deɛ wɔka na mepɛ sɛ yɛbɛhwɛ verse 1 no. Deɛ wɔka na ɛyɛ me nwanwa sɛ ɔka the victim of David a ɛyɛ Psalm a ɔtwerɛ no in troubled times. Enti na wɔka wei sei no, ɔse, preserve me, O God, for in you I put my trust. Awurade kora me, so me mu, gye me. He said, wo mu ɛna mede me werɛ ahyɛ. Anuanom, sɛ yɛde yɛwerɛ hyɛ Awurade mu na yɛgye no di a, Onyame n'ani gye yie papapapapa. N'ani gye. Na deɛ ɛba ne sɛ ɔpɛ sɛ biribiara a yɛbɛbisa no no ɔbɛyɔ. Enti n'ani agye sɛ yɛde yɛwerɛ hyɛ no mu, trusting him. Enti n'ahohia mu no, ɔka kyerɛ Awurade sɛ, Awurade kora me o, kora me. He said, wo mu ɛna mede me werɛ nyinaa hyɛ. Menni obiara. Nti Awurade kora me. Na David ɛka na ɔka saa asɛm yi kyerɛ Awurade, preserve me. Na atamfo benkum nifa and all that. Ono ani fie nneɛma a ɛkɔ soɔ ɛkɔ tia no. Ɔsɛ Awurade, preserve me. Na ɔmu na mede me werɛ ahyɛ. Nuanom, ɛwɔ sɛ yɛtumi eduru level bi anaasɛ mpɛmpɛnsoɔ bi a yɛtumi ka kyerɛ Awurade sɛ, Awurade, mene obiara ka wo nko a. Enti so me mu, na bua me. So me mu, na ne me nante. So me mu, na deɛ meyɛ biara ma me akwankyerɛ. David ɛsɛ Awurade preserve no. Na mepɛ sɛ yɛhwɛ verse 2 no, ɛso so. Asɛm bi a wɔka ɛwɔ hɔ. Ɔse, O my soul, you have said to the Lord, you are my Lord.
My goodness is nothing apart from you. Mekra, waka kyerɛ Awurade sɛ ne mu na ade okra owurɛ ahyɛ. Na ɛyɛ sɛ wohunu sɛ Awurade ɛnka wo ho a biribiara a wotumi yɛ obiara ɛyɛ kwa. Enti ɔsɛ my goodness is nothing apart from you. Papa biara madwene yam sɛ metumi yɔ sɛ Awurade ni mu a ɛnka hwee. Adɛn na David ɛka saa asɛm wei? He said, wɔde ne werɛ ɛdi kan ahyɛ Awurade mu. His trust is in the Lord. Enti Awurade, wonim sɛ Awurade ka no ho. Biribiara ɔyɔ no Awurade ma na kwankyerɛ. Wonim sɛ David na empɛn bebree sɛ ɔbɛkɔ ko a na obi sɛ Awurade sɛ ɔko wei menkɔ. Awurade sɛ ankɔ. Awurade sɛ daabi menkɔ. Enti he was having this communication with God all the time. Na sɛ ɔkɔ ɔko no nso so a Awurade ka kyerɛ no sɛ ɔko yi wobɛdi nkonim. Ampa nso ɔkɔ a na wadi nkonim. Enti ohunu sɛ Awurade nka no ho a papa biara ni hɔ a ɔyɛ a ɛyɛ hwee. Bible no me yɛte aseɛ sɛ yɛn papa yɛ koraa te sɛ ntomagodeɛ ntomago fi. Ɛfiri sɛ Awurade nyɛ dɛn ɛnnim. Yesu kae ɛwɔ John 15 no ɔsɛ I am the vine, you are the branches. Na ɔtoa so a ɔsɛ you can do nothing without me. David asɛm a wɔka sɛ yɛntumi nyɛ biribiara a ɛbɛsɔ Awurade ani ɛmmerɛ a Awurade ɛnka yɛn ho. Enti his presence is vitally important in our lives. Sɛ biribiara a yɛyɔ no yɛyɔ na afei asɔ Awurade ani. Enti wobɛyɔ wonhwɛ nipa ɛna wayɔ. Nuanom sɛ woka sɛ wobɛhwɛ nipa a wonyɛ Nyame adwuma. Wonyɛ Nyame adwuma. Ɛfiri sɛ enipa bɛka ho asɛm. Enipa bɛsɔre atia wo. Enipa bɛyɛ nneɛma bebree. Nanso so no deɛ wafrɛ yɛn no wɔmpɛ sɛ yɛhwɛ nipa na mmom yɛhwɛ wɔ no. Sɛ yɛhwɛ wɔ no deɛ a yɛbɛyɛ nkonimdifoɔ. Enti David said, my goodness is nothing apart from you. Di na sɛ yɛyɛ man a yɛwɔ edua no ho deɛ a na kyɛ sɛ edua no twe nnuane nnuro no a ɛna yɛn nso yɛnya bi ne yɛtumi anyini. Nti ɛwɔ sɛ yɛtena Awurade mu na yɛtumi anya saa ahoɔden no ayɛ Onyankopɔn mma. Sɛ Yesu ka no na ɔse ɛman a ɛnso aba no he proves it otwitwa gu. Enti anuanom yɛnsrɛ Awurade sɛ yɛbɛtumi atena ne mu na mmerɛ nyinaa yɛtumi ayɛ deɛ ɛsɔ n'ani. Ɛdɔn yi mu mɛpɛ sɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ. Yɛbɛsrɛ Awurade sɛ Awurade yɛda wo ase ɛwɔ sɛ wode yɛwura 2015 mu na 2025 yɛ a wode yɛwura mu yi yɛnim yie sɛ wonka yɛn ho a biribi a yɛbɛyɛ biara ɛnsɔ w'ani. Yes, ɛbɛyɛ nipa ani so a fɛ ɔho
nipa betimi akamfo ene ade but na Awurade anim no na anso ani ti mesre nipa mienu se wo mo beba no babo mpaye me pese yede mics no bi ebeba ha sei na because me yi me mask di me pese amanfo be me di mask no bi ewo animu ha sei a sei gu ade supra eye nipa mienu mra ni mo ha na ommebo mpaye di odi kan no de Awurade ase so di ewura fi mo di otosomi you know ka kire Awurade se ni mu ne yede ewre ahye enti won kan ye ho bisa so won kan ye ho a bibia ni ho a ye be ya be so Awurade nani di nipa mi no emra ha na mmebo mpaye na ontu ye nyina hye Awurade nsa Nyankopɔn adeɛ nyinaa so tumfoɔ na ne nyame wo a wɔsoro yɛ wɔ henwa na asase yɛ wɔ naso ntiasoɔ onyame baatampa wayɛ me yie na wadɔ yɛ dɔɔso ma wo ma amen ahyɛseɛ ne awie yɛ Nyankopɔn ne wo din ne wo honam sɛ wɔn na yɛde ne bɛtoto wo ho na wɔn na ɔne wo sɛ enyame mu enyame Omani ayeke nyina ne se ne wayama yen eye fepe yie. Efise nye nipa nyina ne nya sa akwenye. Sabre tekrema da bodwe mu edi emu afusa ne moje edi emu afusa ne tekrema da bodwe mu kasa. De ebeke nyina ne se unkuto na wo sa yeye. Wona wo se nkanfo wona wo se ntontom. Ye da wase yeyi waye ye kanfo ye hye odi konkra ni monyam. Eja senya wa enkaye ne hefo eya dom na ye nwiesa wo wanim nti de ye kanyina ne se ayeye nka wodin enkafo nka wodin entontom nka wodin eya mpa na no aye hye afi 2024 ase no na ye nim ne awo ye nim na ye nim ne ebeto yen nanso wahwe yen so wakora yen so waboa yen na fe wodi afi no aba na wie ye na wasab de ahyen afi fofra ye 2025 mu a de kan se unkuto ne de ayeye be ma wo yeda wase nyame aguama odoba ne din wonti amen amen ekoso ada wase obatampa nyame donfu nyame kronkron asafe hoa oba de nyame tumi mu tumi nyina era papa yintimi na wase nwie oni awaya mayen Esopano bamba odi aboye homo bro wadum no nhira papa sabe uma ye woni ma na ye kana se papa ye de pe nyina e ma amen bisha sa wonka ho a enye yi ye pe de e kwa na wo Awurade wona wo kan ho a Bibia edimu. Yes, Row. Papa, yes, Row. Nyamabo. Na kan ho. Na hwe so. Na koswa edima e fi se woni edima fo.
Because what come if you say when you come up for? You pay a quack. Now, already when I can. It demonti, and a sabi, ye can say, a yea, and a perrier, Uma, ye can say. Ye pay. And I had the amount. So, Papa, be dear him. Never come my, never come my, never cause rather was such with any. What do you know more brunty? Amen. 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 Yamin Shramo. He Yebeko verse 7 or so. Nafi Yahweh and Simbia or Kanoho. Verse 7. Or say, I will bless the Lord who has given me counsel. My heart also instruct me in the night seasons. Mishra Eradia Omami Efutuo Eradia Utumefo Mishra and you know say Unifutufo a hagre na se Erade ebeye yemfutufo a if God is going to be our counselor, and ye na ye niyama besisi ye. Nti o se inshranka radia or counsel me. Ti erade counsel no ifri hefa ifri na semo. Ti enianom se Paul ka se yemmata kenkan a na di ifri no. We get our counsel from the word of God. Ti David no ono no owo ho saa no na osua onyame asem. Sua onyame asem. Na wonim di onyame asem yema no. Nti wo hunu se eno ne ma no ka se wo nka ho a de me bia ye den. He said, "Unyame asem no e ma kwankyere." Na unyame e ma David counsel in so many ways. Baby wo ho a na waka kyerɛ sɛ ha sɛ menko. Baby wo ho a wo sɛ ha sɛ ikɔ. Ni na ye counsel. Na on sɛ e ba yi no ni nyinaa so ya twerɛ. Na wo sɛ wa twerɛ for ye nkyiremai. Na ye hunu sɛ ye de ye ho to Awurade so a sɛ de wo ye e ma David no obetimi aye no mmoroso ama ye. So di Awurade na o say my heart also instructs me in the night seasons. Now my heart na instruct me in the night season no edien na ema instruct me is because the word of God is in my heart. Enti instruction a onyame ede ma no ehye makoma mu. You say me de omra ahye makoma mu na ma anye den anye ho bone. My heart also instructs me in the night seasons. David na anajo the suyomu na o bompaye sua trosem na so sorentem na o yesa o de ho ahye Awurade nsa enu bi na Yesu eye no so sora homachi na o ko bompaye. Nti anuanom eye bibia onyame ahwehwe se yitu ho anamo afii mu se
na yɛnsiki the counsel of God this is the time. Anuanom ɛnkyɛ Yesu bɛba sɛ woka yɛ na ɛyɛ ayɛ sɛ Yesu ɔbɛba ankoaba but nneɛma a ɛkɔ soɔ no ɛkyerɛ sɛ Yesu mayɛ no abɛn nti saa bere no ɛna ɛwɔ sɛ yɛbɛn Awurade ɛsene mmerɛ biara yɛne Awurade anante ɛnkyɛ ɔbɛba ɛnkyɛ koraa sɛ saa Trump nneɛma a na ɔreba na ɔmɔka ho asɛm ɛdeɛ 25 no agenda 25 so ho nneɛma a ɛwɔ mu no he denied it but dodoɔ na akoa no bɛyɔ so ho Yesu mayɛ no abɛn enti saa bere nyɛ berɛ a yɛdidi na yɛnom na yɛwerɛ firi Awurade saa bere ɛne berɛ a ɛwɔ sɛ yɛbɛn Awurade na watumi ama yɛn counsel sɛ ɛberɛ a ɛreba yi no this is the way to equip yourself sɛ wobɛtumi ahyɛ akodeɛ a waka ho asɛm no nyinaa this is the way to do it enti Yesu mayɛ no deɛ ɛbɛba sɛnea ɛtie biara ɛbɛba monim sɛ yɛgyidie ɛkyerɛ yɛn sɛ na ne nyinaa nso ɛgyina Bible so sɛ Daniel anisoade hunu a ɔhunuyɛ na ɔmaa no 2,300 days a ɛyɛ years no a o count free baabi a start a ɛyɛ 457 BC ekosi 1844 no saa 1844 no Yesu Kristo ɛhyɛ ne soro kronkron bia he said asase so no na the day of atonement no na or cleanse the sanctuary the occur say unto 2,300 years na no kind of days but in Bible prophecy years the ekosi 1844 no they thought say Jesus Christ oba and no necessarily the great disappointment no but the cleansing of the sanctuary no say mokaya unyame ma Moses a form sanctuary no na soro de no nseso na no oyo na oko the book of Hebrews o ma yeti ase say Jesus is our high priest washing the most holy place no enti Yesu wo hɔ we are in atonement period right now. This is the time when we don't waste any moment. You who say what to sni ewe radimo kone nim ne sre bone free se be ya ye ne radintem ebe yie saa kosi se obepue. He said Revelation 22 hono o ma yeti ase se onye pue a na bibiasa ɛhɔ no be declare said the tenentene the untenentene the oyefi enye fiara. We don't know when he is going to come out of the most holy place, but now no the good news and it said Jesus is our advocate. He is our witness and he is the judge. The Yesu ayesa ne mama yensa we nyina adenti ena wose yetena ho na yemfa ye ho enhye Yesu mu na woni ye nante no man akwankyere ti se David ka se Awurade ema no akwankyere otunofo
this is the time. Atonement no ye at one moment. Onyame pese ye ne no eye baako. This is the period. Na asase so sanctuary no se osofo no ekọ the most holy place na opie a wa answer obone no na etwa otwene. The same thing is going to happen when Christ comes out of the most holy place. The honor so we declare tibia wo mu no ehwa na abewo. We don't have time. 2025 I was saying near Radinantia as we don't have time. Obon someone ya bribebre say one my yen e me radi. Into what the nyama bebre e si akwemu. Yen say radi no mwai. The Yanko, verse 8 now. Verse 8. I say, I have set the Lord always before me. Because he is at my right hand, I shall not be moved. May the eradius menim debia every moment. Enti I was saying go biano. I was saying ending in God. Me the radius menim. Always I bring you now. And now say a woman send fenty. Me him. Obon sambeba. Let's me him. Nti enuanom David kasa asem wo ya enne yenso yetimi kasa asem se ye de Awurade asi anim de bia di se ye ka Awurade ho asem a se de na si anim a ache se bibia mu Awurade dikan. We seek him first. Ansani to anamon bia yetu. We seek his counsel about bibia yeyo. Ti Awurade esse yehwe ne kira kwan. Yehwe ne trene kane na de aka nyina wo de beden. Enti de David dikane. And I'm saying, Raduoye and Sanifay, him. Tell yourself, say, because he is at my right hand, I shall not be moved. Na jidi, na ebeyeho. And yanum ye bebom payebi. That's ready. Say obeboy na tem bia. You best set him before us. You hwe Awurade no ma ye hwe nipa. Say ye hwe Awurade a de otia ye no kra no ye boa no ha yen. Say ye hwe Awurade a ebetimi ya so dem ha. Ebetimi aye musua mo, ebetimi aye nnwuma mu. Nanso no o se ye nhwe Awurade. Eye Awurade na David eni si nanim. Enti na onya a chance se nka obetimi akum Saul no, fa amfa ne nsa anka. He said, not Saul was pursuing him to kill him. Nanso so na David de Awurade asi nanim. Enti enuanom ye be bompa ye se Awurade mo ye na yentimi mfa no nsi anim de bia abribia
na yɛhihim sɛ ɔtamfo no ba yɛ akwan mu a mɛsrɛ nnipa mmienu ɔmbɛbɛyɛ ne mu ha sei moma bɛtu yi ahyɛ Awurade nsa wɔ saa kwan no so nti Amos mɛma yɛ nnwom agyirifo mɛmɔ mpaeɛ ayi nka wɔ nyame a pɛyɛ agye yɛ nti hu yɛ mmɔbɔ aberɛ nyinaa adɔn yi mu nam wakoa so ama yɛhu sɛ wakoa David wɔde wodi n'anim wɔ adeɛ nyinaa mu no ɛwie ne yie Awurade wei na yɛpɛ sɛ yɛn nso yɛyɛ na ɔbɔnsam deɛ ɔpɛyɛ asɛ yɛ nti aberɛ nyinaa ɔma yɛwerɛ fiw nti Awurade ɔtu yɛn so sɛ agyapayɛ abrɛ no ase ma yɛn daa Awurade boa yɛn na aberɛ ne aberɛ nyinaa mu no yɛntumi mfa wo ne yɛnim wɔ adeɛ nyinaa mu ɛwɔ yɛn musua mu ɛwɔ fie ha mpo ɛwɔ baabi biara a yɛbɛtu anama akorɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔsɛefoɔ no baabi biara a ɔbɛyi ne ho adi aba yɛ abrabɔ mu no agyapa Yesu wonam wotumi nso atumi adi ne so nkonim ama yɛ Kristo ɛyɛ aka yɛn daa yɛntumi ne wo nkasa nkyɛ deɛ ɛhwehwɛ nie yɛn mpaebɔ nie deɛ yɛkra ɛkɔndɔ nie sɛ boa yɛn na yɛntumi mfa wo ni yɛnim ɛwɔ adeɛ ne adeɛ nyinaa mu na ɛwieɛ no nkonimdie no bɛyɛ dia deɛ no munyam no ama wo Kristo a wɔyɛ mbambɔfoɔ ayi nka ho sɛ wɔtie yɛn ɛwɔ Jesus Christ din mu amen amen ɛkɔ so da wase nyame baatan pa ɛda wase bɔhyɛ a wode ama yɛn papa sɛ yɛbɛtumi ahwɛ wo nkutow a agye sɛ woboa yɛn ɔbɔnsam ɛtutu amana bebree asɔkye ɛyɛ a na ɛbɔ mu ɛnɔma bebree na ɛba yɛ abrabɔ mu nanso wo se yɛnhwɛ wo papa therefore yɛsrɛ wo ma yɛn kukuduro a yɛbɛma yɛn ni so mpo sɛ ebi a asɔkye beeba a ma yɛn saa akukuduro no na yɛmfa nhwɛ wo tee adeɛ bi a ɛde destruction bɛba a bɛma yɛahwɛ beebi ama yɛamem deɛ Awurade yifi yɛ akɔe mu mmerɛ a yɛtu anammɔn yɛsrɛ wo sɛ tutu anammɔn si bie pa ɛne kronkronbea na ma yɛn akukuduro na yɛne wo nante ɛwɔ Yesu din mu nti amen amen nyame nhyira mo ti yɛhwɛ verse 9 Therefore my heart is glad and my glory rejoices. My flesh also will rest in hope. Amen. Ne saa nti makoma edi ahosie. Enam sɛ mede Awurade asi m'anim nti. Enam sɛ mede me werɛ nyinaa hyɛ Awurade mu nti. Enam sɛ mehunu sɛ Awurade nka me ho a mentimi nya hwee nti mema Awurade ɛka me ho nti makoma edi ahosie. Na ɔse my glory rejoices. My glory no wokɔ wei no mu a Amplified version now say my innermost self rejoices. Na sa glory no ena na me pese ye hwe ne kakra. Innermost self no enye self a ye ka ho asem a edi ye nya no. Woka the Spirit of God in him.
na wosan hwɛ glory no a yesu ɛka asɛm bi yesu ka asɛm bi ɛwɔ John 17 verse 4 John 17 verse 4 na asɛm a ɔkaeɛ no mepɛ sɛ yɛhwɛ saa asɛm no kakra John 17 verse 4 na yesu ɛɛka sɛ ɔse I have glorified you on the earth mahyɛ w'animuonyam ɛwɔ asase so I have finished the work which you have given me to do. Ɛdeɛ mu ɛna Yesu ahyɛ Agya no animuonyam. Efi sɛ wayɛ dɛn? Wawie adwuma a wɔde yɛ dɛn? Ɛhyɛ ne nsa no. Onyame pɛ sɛ yɛba bɛhu no a yɛ glorify no. He wants us to glorify him. Adwuma a wɔde ahyɛ yɛn nsa sɛ yɛnyɛ Onyankopɔn mma na yɛnna ɔno Onyame no adi nkyerɛ foforɔ. Yesu ɛse ɔno ɔbaeɛ no wawie nti ɔ glorify Agya no. He say yɛa yɛdi n'akyi no yɛn nso sɛ ɔse yɛ glorify Agya no. Ɛfiri sɛ ɔse Agya no wɔ ne mu na ɔno nso so wɔ Agya no mu nti sɛ yɛyɛ wɔ ɔno Yesu mu a na kyerɛ sɛ yɛwɔ Agya no mu. Pamkyerɛ sɛ mote aseɛ enti no sɛ yɛwɔ Yesu mu a yɛwɔ ahoɔden a yɛtumi de glorify Agya no. We have the strength to do that. Sɛ yɛtena Yesu mu a sɛ yɛyɛ mman a yɛwɔ edua no ho a yɛnya nutrients no a we have the strength to be the children of God. Enti David ɛka sɛ therefore my heart is glad and my glory. So how glory no yɛkyerɛ mu ɛba ahase yi a sɛ Onyame ɛtena yɛn mu. Sɛ Onyame tena yɛn mu a da biara yɛne bɛgye. In the midst of tribulations, trials, deɛ ɛbɛba yɛakwan mu biara yɛne bɛgye. Nti David said, my glory rejoices. The glory is the Lord. The glory is his strength. The glory is his power. Wode ɛma yɛn a yɛn nso so yɛtumi yɛ Onyankopɔn mma. Nti Yesu se wayɛ adwuma no. Ampa nso Yesu baeɛ no wɔtena ase sɛ nipa. Na deɛ nwanwa wɔ mu sɛ wanyɛ bɔne. If he said the glory was at work in him. Wɔma Agya no kwan ɛma ɔde ne yɛ biribiara. Enti deɛ amanfoɔ yɛ a ɛma kyɛ sɛ anka bɛma ne bu afu koraa no ɔhwɛ din na wayi ano. Yesu wɔyɛ example ɛma yɛn. David said, my glory rejoices. My heart is glad, my glory rejoices. Enti na 1 Corinthians chapter 6 verse 20. Ka asɛm bi kyerɛ yɛn. 1 Corinthians chapter 6 verse 20. A very common
text yetati o say for 19 no and 20 no 19 and 20 na wo ka sembi ehia pa o say, or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you? Wunim se unipadua no aye onyankopon asore dan onyankopon asore dan unyame honhom kronkron no etimu whom you have from God, and you are not your own. Onne se uba Yesu mu a na wode upe ehye no ase dia na wa ye Yesu dia enti wase onne wama saa hoɔden no ade nti na wone mfisa wodi wo ho a wobɛyɛ bɔne wodi wo ho a wobɛyɛ nneɛma a ɛnsɛmfra enti no sɛ woma no saa kwan no nko a de a ɔma nyame wo nkonko no ɛbɛtena wo mu na wɔde wayɛ adwuma na yɛnhwɛ verse 20 no verse 20 no can't say be said, for you were bought at a price. A dear price, yes, Christ war. You were bought at a price. Entina, John 3:16 say, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life. Dear Ojini dear Biano. Ubenya nkwa ubenya dankwa enti Yesu wonu owuma nipa nyina aka de obegye di eno na invitation na Sabbath school no oka ho asem say papa no esuma say yenko invite owura no suma say yenko invite amanfo mra na ebidi enniama yi won ho ano na wo mo ba ye no kra no soso no ntino enye se wogi ofre no so na wo ba na asa so wogi ofre no so na wo ba na wo se wobre wo ho ase na Awurade de trene atade ne yeden hyewo he said onina munu a kuhu papa bi a won hye ayefro atade obisa se danfo na wo so oma ne ha so enti se ye ji ofre no so a yes our responsibility se yes Awurade se boy na yentimi nya hobrase yakoma na entimi nyi wasem na intimi mfo wasem onante enye se ye ji ofre no so a ye baaye no enoa no se ye nya sa ahobrase akoma no a intimi ni Awurade nante na obe nantim na obe bisa yen se na wososo wama ne wa ha eno na Yesu ka se eda no bi nim beka se ya mfa wodi antu ahummone ya mfa wodi anye sei wo se monfrɛ me so nkɔ na menyɛ dan minimo enti sɛ yɛgye ɔfrɛ no a na yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade boa yɛn na yɛntimi ɛmfa wasɛm ɛnyɛ adwuma kyɛ sɛ ma yɛhobrase akoma a timi gye wasɛm nti anuanom say you were bought at a price, therefore glorify God in your body and in your spirits, which are God's. Di osi yenye Awurade aye ewo yini padua yi mu. Nti sɛ wokɔ 1 Corinthians 10:31 na ɔsɛ nti sɛ mudidi o sɛ monom o sɛ moyɛ biribiaa o monyɛ mfa nyɛ dɛn
yɛnhyɛ onyankopɔn din animuonyam biribi a yɛyɛ biara nti saa my glory no my innermost self no ɛnyɛ deɛ bɔnsam ɛme yɛde yɛ nsɛmhunu no na mmom no deɛ yɛama ho kwan ma onyame yɛ dɛn abɛtena mu wɔse that rejoices n'ani gye time biara n'ani gye enti yes obeko school yeah people will bully him or her but within him or her no ɔwɔ ani gyeɛ so ho nti ebinom ya na metie a toda na aba news so ɛso ai akɔraa bi wakɔ committee suicide na watwerɛ to hɔ sɛ I was being bullied at school so ho young ones yɛma yesu kwan no wɔntra yɛn mu yes those things may come our way nanso Satan cannot drive us to commit suicide because that joy will be within us na saa counsel no Awurade de ma yɛn nti no we will stay away from saa nneɛma no nyinaa di sɛ yɛtoa so a yɛbɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade boa yɛn na ahobrɛase akoma a yɛsrɛ no ma nyame Honhom Kronkron ne dɛn ɛntra yɛn mu wo se watɔ yɛ aboɔden enti no sɛ watɔ yɛ aboɔden no ɛnsɛ sɛ ɛyɛ kwa boa yɛn na yɛntimi nhunu w'anim mmerɛ a wobɛpue mɛsrɛ nnipa mmienu na wɔaba ha sei na wɔbɛtua ahyɛ Awurade nsa mepɛ sɛ mehu Awurade anim sɛ wɔboa me amma tena ase ama waba a nka mepɛ paa mepɛ sɛ mehunu nti nnipa mmienu mmra bɛtu yɛn hyɛ Awurade nsa sɛ Awurade boa yɛn baako ɛsrɛ sɛ Awurade ɛmmoa yɛn yɛnya ahobrɛaseɛ kuma na nyame Honhom Kronkron tena yɛn mu na baako so ɛde yɛn youth yi nso ahyɛ Awurade nsa sɛdeɛ yɛsrɛ yi ɛnyɛ mpanimfoɔ nko a what they go through no they go through a lot Awurade ɛnyɛ wɔn saa bi na wɔn ntimi nyina the wiles of the devil ɔyɛfoɔ hene ne me Nyankopɔn hyɛ mo a woni yɛhwɛ da yɛasɛm nyinaa ne yɛde ayɛ nnwom toe bɔnyɛfoɔ hene ne yɛn nso woagye nkwa pa woabɛwu ama yɛn aseda ayɛyie nka wo din nti woama yɛn akwanya sɛ yɛnsu mfrɛ wo nti ɛnnɛ woma nyinaa ne yɛyɛka ne sɛ boa yɛn yɛntimi ntena ase ntwɛn yɛmfa yɛn nipadua yi ɛnhyɛ wo din kronkron na animuonyam yɛserɛ wo deɛ ɔsɛefoɔ no ɛbɛfa abɔ biaa boa yɛn yɛntimi nni ne so nkonim hu yɛn mmɔbɔ wo nkutoo na wobɛtumi ayɛ yɛn saa enti yɛde yɛn mmabunu yi nso hyɛ wo nsa nyame tomfoɔ yɛserɛ wo peer pressure ifiri wɔn so na Awurade ma wɔn nyina pintin sɛ Shadrach, Meshach ne Abednego
In spite of Bibia no betimi agina ma wo. Yada wase so wetie yen wo Yesu dim nti. Amen. Amen. Awurade ɛda wase bebree. Amen. Wadom mu nti ne yɛte ase o nye enim die bie. Yes. Afi etwa mu hwɛ yɛso ma bɔne bi anka yɛn. Amen. Afi fure wasa de yɛbɛbura ma ne yɛda wase papa. Amen. Yɛsɔre no tafɛ yɛbɔne ne mmara to afiri yɛn. Amen. Ɛdom boa yɛn nti mbrɛ yɛn ho ase ɛma wo. Yes. Wo nsɛm no mensi akoma mu ne yɛanyɛ bɔne bi. Amen. Awurade ntumi fa ahode nyɛ hwɛ o kyesɛ wo nkoto na bɛtumi ayi afiri ɔhaw biara mu. Amen. Nti yɛserɛ meyɛ nnwoma a wasɛm no na asɛm so yɛtie a boa yɛn ne ntrɛ yɛn mu ne ntumi ne afoforɔ nkyɛ. Amen. Awurade yɛserɛ bebree ma yɛsu ban na adi na afoforɔ hu yɛ sɛ wo ne yɛdi w'akyi. Ka yɛn ho na hyɛ yɛ den Yesu dim de bu so awie mu adom nti amen. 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 Nyame nhyira mo. Ti verse 9 16 verse 9 no. Oka asɛm bi atwa toɔ. Say, my body too will dwell in safety. Also, my flesh also will rest in hope. Oko Amplified Version now say, my body too will dwell confidently in safety. Enti, nipadua iso so. Ebetena se confidently, chese ewo ahotoso pemu. So, say ewo safety, chese ewo bambo. Na enono edeme eko Psalm 91 verse 1 to 4. Psalm 91 verse 1 to 4. Eho unyame etwe adwen esi enema bi so. Say, he who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Dear ote osro hintabia no. Tna twedi ampon de inunase. Na yenhwe verse 2 no. Or say, I will say of the Lord, he is my refuge and my fortress and my God, in him I will trust. Di ahase no David twe adwensi so say de obeka fa Awurade ho ni say Awurade eye ne refuge na onso so betimi aka ma ho say de me so meka fa Awurade ho ni enam say me de mewura na hye ne mu nti no he is my refuge. Now he is my fortress. Wono ena obɔ me ho ban. Je say boye bema ayi pia entimi nya dan. Enter. Now say, my God in whom I will trust. Di say yede ye re hye Awurade mu a yesu so yebetimi aka say oye ye refuge and fortress. If he say your body, our flesh will rest confidently. If he say in himself, a refuge and our fortress. Now, verse 3 no. Verse 3 no says, surely he shall deliver you from the snare of the fowler and from the perilous pestilence. No crani, obey you were free. Ofiri for firium. Obey you free mo. Jobon sam fidia, osunsum ye nyina. And we are no me fa ho to Awurade so. If he says what tie mu na the presence no e wo ye ho a. Say fidie ni ni a na Awurade amo abatra. Etoda kra o ma ho fa ho, wo de wafa ba bi fofo. Na e Awurade asem. It is a David ka say ne body ebe rest confidently in safety. Na onim de walker. He said, what in ho to why so? This. I hear verse 4. No? Verse 4 no so I say, he shall cover you with his feathers, and under his wings you shall take refuge. His truth shall be your shield and buckler. Or the nintaba beden ebe kata oso.
ntaban ɔde bɛkata wo so na ne nokorɛ ɛbɛyɛ wo deɛn wo kyɛm anuanom nokorɛ no John 17:17 ɔse sanctify them by the truth. Your word is what? Truth. Enti onyame nokorɛ no ɛno ne n'asɛm no na ɛnam n'asɛm no so na Awurade tee wɔ yɛn ho. Awurade tee wɔ yɛn ho nam n'asɛm so na wate wɔ yɛn ho. Enti wɔn a were taking refuge under the feathers of the Most High God no wɔn de n'asɛm yɛ dɛn ɛyɛ adwuma. Anuanom deɛ Awurade ɛde ma yɛn ni na mɛpɛ sɛ yɛbɛhwɛ biribi yɛnhwɛ verse 10 no verse 10 16:10 na afei yɛnhwɛ biribi wɔ hɔ. For you will not leave my soul in Sheol, nor will you allow your Holy One to see corruption. The first part of the verse, no, David, he was speaking of himself. The second part, he spoke beyond himself. Say, you will not leave my soul in grave. Sheol only a grave. And some versions, will say, you will not abandon me. You will not abandon me in the grave. And we aye and it has swore say one who yes Christ mono. God is not going to abandon them. So unyame won't abandon them. They are not going to remain in the grave. But there is a day coming. There is a day coming. Now, here in 1 Thessalonians chapter 4. Mayen and it has swore. 1 Thessalonians 4, verse 16 to 18. Mayen and it has swore. And David, said, God is not going to abandon him in the grave. And he had a walk and say, for the Lord himself will descend from heaven. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Eradinwa di osebo obofo kronkron ene nyankopon totrobento firi besane. Na Kristo mu awufuo ebe sore kane. David no was any that's one. It was say, you will not abandon me in the grave. He said, when him say a Debbie bar, when him say a Debbie bar, a radi, ebe fre, Christo mo ufo, amo my day, sorry. Now, yen to us, yen 17, or say, then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And thus we shall always be with the Lord. Tis a Christo mo ufo no soria. Ya tia sia sabren. Ye nya sa afo no ho. Now say together with womu we will be caught up to meet the Lord in the air. Now, or say, San ye near rather better nada. Now you heard the all kind of verse 18. Or say, therefore, comfort one another with these words.
ne saa no nti mo nchichire mo ho re mfa saa se mo nchichire mo ho re enti sɛ wo ɔdɔfoɔ bi a wafiri mu enua gidi sɛ Yesu pue a wobɛhu no so he said David agidi you can say you are not going to abandon my soul in the grave. You are not. Edano ba erade ebenyane Kristo mawofo. Na part 2 of verse 10 16 verse 10 or say you will not let your Holy One see corruption. David was not talking about himself. He was talking about Jesus Christ. Jesus did not see corruption. Ooh, you know. Now, sorry, that toss me and Sanomo. Enti na onyame nam David so prophesy. Na David prophesy sabre. Say Yesu ba no bewu a, he will not see corruption. Enti the Holy One will not see corruption. Ebe mu nso so. Say onyame kan no ebe mu saa. Anianom verse 11 now. Verse 11. You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. In your presence is fullness of joy. Onyame anim anigye nko a. Na saa anigye no enye wiase anigye ne bi. Enti Yesu kae John 14:27 or say, my peace I give you. My peace I leave with you. Not as the world give, do I give. Let not your heart be troubled. Enti enigye a ewo onyame mu no. Enuanom enye wiase anigye. Na no na wiasefo no hwe a na wo monte ase. If you say tambia de amunam wo adwuma mu no de bia na de onim yesresre ana say entisa say entisa de enhya ase enye sa. If you say onyame tena ye mu a e wo say ye different so na eno no ena Otwaso ekase in your presence is the fullness of joy. Nti onyame anim enigye nko a. At your right hand are pleasures forevermore. Nti onyame atwi adwen na mepese ye hwe eniama bi e wa ha na ye bom paye na afi ye kwa dansedie no so. In his presence there is protection. Say onyame eka ye ho a, so onyame tie mu a, your protection. Na yenhwe the Deuteronomy 4 verse 37 to 39. What kan ho? Your protection. So onyame kan ye ho a. Deuteronomy 4:37 or say, and because he loved your fathers, therefore he chose their descendants after them, and he brought you out of Egypt with his presence, with his mighty power. And you know, onyame presence and odi yi wo free Egypt. When his presence is with you, in 2025, he will break you out of bondage.
Israel were under bondage. Now, I'll say, with his presence, with his mighty power, you're here 38, you know. With his mighty power, no. I'll say, we warm. Enti, enianom say, unyame presence no eka ye ho a. Eniama bebre ena ebetimi asi. Also with his mighty power driving out from before you nations greater and mightier than you, to bring you in, to give you their land as an inheritance, as it is today. Enti unyame presence na eka wo mo ho nti no. Unyame no drive out nations before them. And what do one says no ema Israel for. Unyini say radibit me sama. When his presence is with you. Unyini say e pobi aye bo fa ho. God can deliver you from it. Unyini sa 2025 Empire won't share radiation. Now his presence will be with us. It will be before us, it will be after us. It will go with us. Now you be in before. Now we need to seek his presence at all times. The presence, we need to seek it. I will see a picture. Now, Yenfe Bibi, and so in free Exodus chapter 33, verse 15 and 16. Exodus 33, 15 and 16. Yenfe Erade. For say, then he said to him, if your presence does not go with us, do not bring us up from here. Moses catching Erade, sir. Say Erade, one kaya huankwa, any my impriha. Verse 16. Now, or say, for how then will it be known that your people and I have found grace in your sight? Except you go with us, so we shall be separate, your people and I, from all the people who are upon the face of the earth. Moses was seeking the presence of God. Now, was seeking say, "Wamusubai ebe different." He said, "Nations are not chom who ashianina. No musum abosu. No muyaniama ensemfra, gay, lesbians, and all those stuff were happening in other nations." Moses was said a radical presence back on now or say be different from the other nations. God expects us to be different from the world. Or per se different from the world. Or per se we say and yet not just a whom here say Yabahakura betraha. He expects us to be different in everything. How we think, how we go about our business, in our families. God expects us to be different. We need to seek. Now, here 1 Chronicles chapter 16. A horse also walk assembly. Here, verse 11 now. Or say, seek the Lord and his strength. Seek his face evermore. Yan hwehwe rade presence. Yan hwehwe no. Yan hwehwe na hoɔden sɛ bɛboa yɛn. Na yan hwehwe no
de bia seek his face evermore. Yɛnhwehwɛ no de bia, yɛnhwɛ Awurade anim de bia. Te sɛ de David sɛ, mede Awurade asi m'anim yi, menyɛ dɛn, menhinhim no. Yɛnhwehwɛ Awurade de bia. We need to seek his presence every day. Every day we need to seek his presence. Now, last one make na fe yede ofa we asi no. Here Psalm 21 verse 6. Psalm 21 verse 6. For you have made him most blessed forever. You have made him exceedingly glad with your presence. Eye hwanya, eye wa. Those who seek the Lord, who seek his presence to be with them, or say, he makes them blessed. Ushrawomo. Na omawomo eni jibro so. Emre bia na Awurade ka won ho no. Ti enianom yebo mpa yese Awurade emoye. Na seeking his face forevermore no aye yensu. Ti mesre nipa mienu bio emre ni mo ha metu yen share radensa na fe on fa share radensa se ebeba be ye yensu se de bia we seek the face of God. De bia every hour, every minute, every second we do that. Ti mesre se nipa mienu mra metu yen share radensa. We need his presence in this year. Pacha mume mompaye. Yedimafo ne yekamafo de nyame yeda wase. Home de we ewo ensema ede a wawesegu yasum ne yakoma mu. Yeda wase se wo se yensiki wo presence at all times. Emre bi atwam no na ye yede yepe. Be ne wa mayate ase se wunyame wonka ho a bibia ni wa yebetumi ayama na yeyi. Yesro papa Yesu. Hu ye mobo. Eya na obronsam ede niema ebebobo yensa. Na ma ye refi se ye wo. Nyame bia otumi ade nyina ye. Ti Awurade anopa wie ye mpaebɔ ne se. Hu ye mobo na bri biara yensiki wo. Na bri biara yenseche wo. Na bri biara yemmra w'anim. Yenim se wo ye nyame a utumi ade nyina ye obeya maye wo doba Yesu Kristo dimu na ye bisa wadomti. Amen. Amen. Alright, power my apostle bompaye with Jesus Christ dimu. Amen. Etu ye ho hye wansa. Awurade wakasa kire bebre. O maye tosini ye mre. Awurade yesra wo ho ahoden. Yesra wo ho adom. Yesra wo ho nhyira. Yesra ose Awurade ma honhom kronkron nka ye ho. Papa ma honhom kronkron nhya ye ma. Ma nhya ye den. Na ne ada ne da nyina Awurade yenhwehwe w'anim ho adom.
yɛsrɛ wo sɛ yɛsu frɛ wo abrɛ w'aso ase na atie yɛn yɛsrɛ wo sɛ fa ahom kronkron no hyɛ yɛn ma na hyɛ yɛn den na awurade kaakaa yɛn ɛyɛ fotufoɔ na awurade meyɛ berɛ a ɛnsɛ na ɛmfata ɛma wo din baabi a ɛwɔ bi awurade bi ɛnyɛ kanea ne yɛnhyerɛn awurade kasa kyerɛ yɛn wokasa a meyɛ nte yɛda wo ase onyame tumfoɔ sɛ wo a woyɛ mpaebɔ tiefoɔ agya watie yɛn ɛfiri sɛ yɛbisa wei nyina wɔ dɔ ba Jesus Christ din mu nti amen Amen. Boy. ɛberɛ gyina wo ma yɛntoa so dɛ mo mpayɛ hwan na ɔde bɔne kyɛ sen wo awurade wo a woyɛ nokwafoɔ tenene ɛsen fii ɔbangua so agya a Moses ɛhwehwɛ w'anim na woyi wo ho adi kyerɛ no ɛno nti ɔkaa no ntirim kyerɛ ɔman no anim sɛ wo ne wɔn ankɔ a hwan ne wɔn gyefoɔ ɛnɛ dɛ woayi wo ho adi akyerɛ awurade woma yɛde ɛho nyinaa ɛhyɛ wo nsa wo a woyɛ ɔbaatampa wo a woyɛ ɔkɔgyefo yɛbɔ wo din sɛ ade nyinaa so tumfoɔ nti nyame sa no wɔma yɛn bra so na bɛkyerɛ wo tumi ɛbɛyɛ ne wo tu anammɔn wɔ the year 2025 yi mu yi fa yɛnammɔn si na ɛyɛ kron wɔma yɛde frɛ ne fi san ba mu yɛsɛ sɛ baatampa ka yɛn ho yɛnna yɛn ne yɛn sɔre mu tumfoɔ agya nyame kata wo ma so na gye yɛn kra firi sum atumfoɔ no ahommɔne wo tirim ɔden pa yɛn kra sɛ wɔ no nsam wurade sɛ woanka yɛn ho a yɛne ɔgyefoɔ biara enti yɛserɛ wo twɛ di ampɔte w'anim kyerɛ yɛn ɛma yɛn mmara ato nneɛma mu yɛdeɛ ɛnsi yɛn ne wo ntam kwan ɛsiane sɛ wo na wabubu saa kɛte na awurade na anka ɛtwa yɛn ne wo ntam a yɛnhu w'anim adom ne mmɔborɔhunu no wɔ Jesus Christ wode no akyɛ yɛn na wode no ayɛ mpata ama adasa wiase nyinaa sɛ yɛmfa no so nya nkwa no yɛserɛ wo fa Yesu so na afei gye yɛn fa mo ho wo tumi wo basa a ɛgye dɔm na hye dɔm fa kata wo ma so awurade wɔ yɛde firi ne fi san ba mu. Guide us, O thou great Jehovah, and lead us through this dark world of sin, this dark world of deceitfulness, this dark world of lust and pleasure that will lead us astray. Guide our footsteps, gracious Father, that we may never stumble, that by your grace you shall continually be with us. In Jesus' name I pray. Amen. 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 Don't mu yɛbɛda nyame ase ɛwɔ adansedie mu enti mmerɛ a yɛto adwom baako no na sister Mercy agye ne mboaten ɛna afei yɛnua Amos Amoako ɛyɛ ready abɛma yɛ adansedie. na yehu ase efise oye na na doye wo hoda amen yeda nyame ase eje ni mbu aten abusua se wa boye ho ban da bia ade kye a ye bom pa ya me se Awurade
Meda wase sɛ wama yɛ another chance sɛ yɛ make it up to you. Na nyame abɔ me ho ban bebree ɛne m'abusua yi. Baby a meyɛ adwuma. Kyɛ sɛ ɛtɔ da bi a mekɔkora meduru a metumi yɛ video call. Drugs, omo yɛ drugs. Kyɛ sɛ ɛnyɛ easy. Na me shift no yɛ 7 p.m. Na mapɔn 3:30 a.m. Na ebedru time a mepɔn no na kyɛ sɛ parking garage hɔ no. Homeless foɔ na omo san yɛ drugs no kyɛ sɛ omo ɛkɔ ba bet 1 year ni nyame abɔ me ho ban. Me fie so a mete no na ɛnyɛ easy. Me duru na kyɛ sɛ me firi sika mu akɔ ewura fie na ɛde me hwɛ ha. Ni nyina nyame bɔ me ho ban. Adwuma mu anytime omo time obi kura wo ye tra obi timi na nsen bibi esi ye obi timi sa wo de udi abɔ ho tag wo timi de bibi kotum na wakata so ye bebie so na bibi dem a ɛwɔ OR na kyɛ sɛ wo na waye be ni nyina mu nyame ɛbɔ ye ho ban wo timi ye tre na wo wura fi bibi ya sterilize ye de kɔ na nyame akai wampa so wobɛkɔ na ade na who say one phantom no na dem now they are two. Na the chance so cry say about a week ago na junior friend me no say ma nkrofo bi be wia me car. Now see was say na what car no omo ba ye nkrofo ya de omo begu ha yi bi mienu omo ye boys ba ko fa ha na ba ko fa ha na omo ebie car no na otiemu nene Americano otu kadi wo ti nam se wudi wo mati aye den se tuo ekita wo mo a anka obeye den but ni nyina mu nyame ayi ye firi mu enim se amen agide for ede nyame ase amen masida pa nyina ekoma dedi kan me da sirama nyankopon amen esupa no bambo de aboy na mere Nesama working or oba or far plane, just say almost every week be a far plane echo eba. Enyasim kitua. Ibo sa no babesia on anajusum drive it from Boston back Pennsylvania. And easy. American sub on Hobine. And Nababedru I can honor that such in coma. Then Yamiasi. I said that was be on the mirror day. If my yina and ya easy. I'm say you heard at the stadia ya this two, your church ray, a fimu, at this two boss me a bomb pioneer. If you will be with your swap, because Yami, we were new. Yami, Yaway, say, Ubius. She says, one time used to swear, and I want to come away. It's yin I go sitting come with you. Yamway in Amen. Now, Yanam won't. Then you may pass Philadelphia Safuma. Yes, so, but to be sorry, be was said at the Abba, oh, winning way. Yes, you are free, but Philadelphia Safuma be in free. And I am free, Musso, and Yanko, yin I were. It's a ready, and I dare say that man. So I'll be in I hope I nor here so. I said, Amen. Amen. Mena nyamiasi we ando hoda. Amen. I don't nyamiasi de kan say the union mu de kan de nyamiasi maye nyina tie da so tenkwam de to so mienu eye me nana ekrum nyina su kofiase nyina su na se chichiwa nyina su na se chiduma se nyina su ne nyina nyina su kro na se kra se kofo mo kwa on fa ekrum ansa na o makọ fi se ye ho na eben o mo ha ede nyamiasi na resagu masum se menya na nem ne na nyamiasi fi se on se obekana ha brevi se ne pe nursing training college na aba na ka certification and all the other documentation nyame adom ni nyina kwawie I want to say nya the required certificate no I say nursing school no ye bie enti no ye dinani ada nyame ase say nursing school ba okroma na say
wode nyame ase wɔ ho nim sɛ obi wɔ ha na sɛ ne nua bi anaa bibi na wɔtwa nko ade a na wɔ ha deɛ ɛnim sɛ wohu na bia ɛbɛyɛ easy na ahyɛ mmea nyonyam nyame nhyira nyinaa amen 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 meda nyame ase ɛwɔ deɛ wayɛ bambɔ a ɔde abɔ mo kwantuo mu adom a ɔde ama mo na afei deɛ wayɛ no anyinasu na biribiaa mekae sɛ nana bɛgyina ha deɛ danseɛ sɛ aka adeɛ bi na sisi yɛnya no nteɛ sɛ onyame ayɛ nti yɛda Awurade ase ɛdɔn yi mu yɛbɛtoa so na afei yɛabɔ mpayɛ na yɛde ɔsom no abɛwieɛ nti yɛba bɛbɔ mpayɛ ama yɛmu ayarefoɔ mɛpɛ sɛ wo a woyare na sɛ wogyina ma obi a ɔyare biara wobɛbɛne mu ha na yɛasra asɔre mpanimfoɔ na wɔn abɛtui ahyɛ Awurade nsa nti sɛ wo na ɔyare a na sɛ wogyina ma obi a brɛne mu ha se na afei bɔ mpaeɛ Oduyɛfoɔ kɛseɛ ɛne wo Awurade wo na wo maa ntampea ɛne wo nsɛm nadoa na woteɛ mu sɛ it is finished na wadi ɛhaw nyinaa so nkonim onyame ase danka wo din daa agya wo na aberante a wɔda nsuo ho mfinhyia bebree na ɔbɔfoɔ bɛhunu nsuo yi a wɔntimi ntɔ mu bie nanso wɔda so da hɔ na obusaa ne sɛ wopɛ sɛ wo ho yɛ den anaa Awurade ɔkaa sɛ ane Awurade wokaa sɛ wɔnsɔre ɔmfa ne kɛtɛ na wɔnante agya yɛn nyinaa yɛbɛda bɛɛ sɛ da supɔ yi ho obi wɔ hɔ a yɛgyina ama yɛn nua yɛabusua ebi nso wɔ hɔ a yɛnneɛ yɛ mu bebree hɔ a yɛsu akyɛ yɛfa nnuro nyinaa bi yɛayɛ tɛsi nyinaa bi nanso yɛareɛ da so konkɔn hɔ owura na wabɛtu esubɔn ho yi owura ɛsɛ wɔ sɛ adeɛ daa owura yɛne baabi a yɛkɔ yɛne obi a yɛka yɛsu akyerɛ no yi sɛ wo nkoto na wo sɛ wo ne awura mu Awurade wo sɛ wo ne nea wo ne o wo na Mose ɛde n'ani too so na wɔne ne hwammɔ agya wo na Job ɔhaw nyinaa twɛhwɛ wɔ nim na wopepaa na woyɛ ne sɛ abɔfra foforɔ ɔno owura yɛaba wɔ nim nɛ Awurade yɛsɛ wo sɛ adeɛ Awurade na wadom nti gye yɛn foforɔ agya sɛ huhu mu yade a wo Awurade ne deɛ wote ne tɛ Yesu din mu sɛ ne nyinaa ma yɛ daa sɛ obi na deɛ bɛyɛ ne a sɛ ɔsɛefoɔ bi o sɛ bayifoɔ bi a Yesu din mu di ne nyinaa firi hɔ ma yɛ daa yɛnnea yɛmmerɛ yɛn nti ɛne akɔfo yɛde ama yɛn ho a yɛmɛ yɛsɛ ɔsɛ fakyɛ na yɛne nyinaa firi hɔ ma yɛ daa enuane mu a ne yɛnya a Yesu din mu sɛ ne nyinaa firi hɔ ma yɛn agya afi ahyɛseɛ yi yɛsɛ ɔsɛ ma yɛsuban ne ahoɔden foforɔ na saa yɛre wɔ yɛ da bia yɛsui wadom nte yɛwo pa a agya sɛ ne nyinaa ma yɛn na yɛbusa yi yɛbusa wɔ wura Yesu Kristo din mu ma ne nyɛ hɔ ma yɛn nane daa amen amen enti onyame yɛaba w'anim
ɛnɛ da yi wame ate aseɛ sɛ wo ne yɛn bɛkɔ afei baabi a Nyankopɔn honhom wɔ no a wasomdwie wɔ no yɛ a na yareɛ ni hɔ nti yɛsrɛ afei ɛne yɛn kɔ asafo mma ɛne yɛbɛgyina w'anim yi o honhom mu ne honam ani yɛyare yɛsrɛ bebree afei mu yareɛ bi nti na sie mu bi ntimi mma dan mu hanom a Yesu di yɛnim o na yi firi yɛn so yɛwedie mu yare ahodoɔ bebree yɛ mogya nnipa bebree na ɛkɔ soɔ labs no ba na yɛkɔhwɛ a na yɛwerɛ aho yɛn ho yɛwɔ Nyame bi a ɔtumi ade nyinaa yɛ na wahyɛ yɛn bɔ sɛ wobɛma yɛ ahoɔden ama yɛde akɔ yɛn nnwuma so bɛma yɛ ahoɔden ama yɛde ahwɛ yɛn abusua bɛma yɛ ahoɔden ama yɛde asom wɔ bɛma yɛ ahoɔden ama yɛde adi bɔnsam so nkonim wɔ asase yi so nti yɛsrɛ wo ɔdɛfoɔ yɛsrɛ wo yɛni baabiaa kɔ yareɛ ɛyɛ yareɛ ma nipa yɛ mmɔbɔ yareɛ ma yɛntimi nsom wo yie nti afei deɛ Nyame yɛsrɛ wo boa yɛn deɛ ɛbɛyɛ me ti me yam me hwene m'ani widie mu a mpo tɔda bi a yɛfɛre a yɛntimi nka no Nyame yi firi hɔ ma yɛ afei na yɛnya yɛfa ahodeɛ wɔ anim ne yɛbɛsom wo yɛbɛhyira wo yɛbɛdi adanseɛ yɛde wase Nyame sɛ watie yɛn homeda awie yi ɛwɔ Kristo Yesu din mu nti amen. Amen.
na fa wɔhe a die bi to Awurade anim sana yɛde benediction atoa so nti si wotra ase na ka biribi kyerɛ Awurade. Nyankopɔn ɛda wase pii sɛ ɛnɛ woma ho kwan ma yɛba w'anim srɛ wo asɛm ɛbaa yɛ nkyɛn boa yɛn na yɛntumi mfa ntu anammɔ ɛhyira yɛn Awurade wɔnhyira wo wɔnte n'anim nkyerɛ wo wɔnka wo ho wɔ biribiara a woyɛ mu wonni w'anim ɛnti a wɔtamfo no hyehyɛeɛ na woni wachi ɔma ɔkyi dɔm Awurade nka wo ho kɔsi sɛ yɛbɛsan de ahyia mu bio ɛwɔ Yesu din mu